Abon nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima, Yamamunina chain and opay a brasso. See a de SOMPA Casiebono, a Somo Casibui, a free SOMPA 106.5 FM Accra no. And your headquarters, a Wokumase, and no a SOMPA 93.1 FM. Adam Fopa Radio, Ewo Paris, France. Doma FM, Doma Hinkro, a 100.7. Enkranza Mensonum, a SOMPA 90.7. Tajima SOMPA 106.1 FM, Sunyana SOMPA, a 98.9. Kingdom Mankasim, a 106.1 FM. Kanesh Urban Radio, Ewo Kaneshi Market, our Pitim Ewo. Decoder Subabia Radio on SOMPA FM. Your Facebook page, you know, a SOMPA 106.5 FM Accra Live. And a YouTube, a SOMPA FM Live, your website, a www.sompaonline.com. Nana Kodjesi Company Limited and Opano Siakasi Bono Enie. Adensi Muniama Shansi Equaye. Ekoba simpri mu be maba ena obenya ede afri ne ho 21st clinic eye sciatica expert sciatica ne yare ahodo nyina no wokwa obenya ne pomasibre Leicester Ghana Limited yas toothpaste ene ne brush ena no pawudi chichu se na chese wo sene wanum no wanya na bro wanya ne yie tontina 74 mesha ye fani immune booster papa eno so wonya bi pe na chese ampa enema eda ba bi eda wo mu na ebo ye chidom am ye de Nana Kodjesi Company Limited no pa no nsia kase ebo ye de asomwo anopai ensemo ye de bremo ne de makotene no ebini prosifo achi nipa nan e wozebila se enam wo monsa so ama awafo bi couple wo mo ahwere wo nkwa na interior minister edi ababontin se enye obi ana ya bone paso mesom oman na wo kwa na people sari no ebidi nanim enye sa na ye no na we MPP fo wo mo nkra bata no a ewo Ghana ha ya ni bie ena wo mo ka se coordinators no wo mo se Canada compare kwa Japan ne nsem wa na no wo bekeka no na ekefo mfre no enu achi ne Bantima constituency with the New Patriotic Party amanyoko no no ababa dedi say Bantima NPP chairman and vice chairman no police for from edi entia asem kase bi asi e kwa da sunsuom papa yi na nka yese wa driver nimpo nanso akoto man ho mu ahwere ne nkwa ye de mu nche mu brew na drobo konfu krom e de ko atuna kwan no so ho no adehye ne se kwan na tete se kontebe e de so mpaka se ebo monka na wosoafo a wo hye kwantempo so no e meye omomoa Diezani Alexan Madweki wasi UK wamumra ya ewo ho eka ho bi ena wono ni reputation ene ni integrity wamo se no kra di enti na wakasa woyeso ani a kane no na wonna na hwe woyire so e wa alata wonna ekasa yi ensmp kan wenum ho ne de sum sekase body afi SOMPA 106.5 FM Accra yene de kase boyi esum wano pai eyemme die nyame ehira no AKOSUA ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA nhira menne medoba oduma nkoma chiame obrempon na kwaku ampoma afi yenshan seminase emfa ema ye hyase e de free eye atifin epoye mantamu na eho apa east na ye kan regional police commander no ho no achi nipa mako nan se we kura koda kura ketekete bi ako small little boy e ka ho ya wo no wo mo se emfinfin ho no ba bia e fro se kusa na aba enam sa nipa nan yinsa so yesusu se awafo bi wo mo ahwere wo mo nkwa womo nanam so a womo akwachi womo nkwa e de afiri womo nsam na nipa womo achi womo di na didi so yi Safianu Salam waka ho Awa Salam waka ho ena Jawa Salam wono so ka ho ena akoda ketekete ono de empani se bibi nti no sanse se ne wosua na nso womo hwe no play role e wo mu nti womo de din no ate kakra na wakire se na womo hyese womo hide out bi e wakugere eno wo garu emfinfin ho ena na wone hye ena prosifo di wo montenten kakran saa ena wone kwache wo na wakire se ebra na mi di mi birthday no June 10 no ena enipa ya osusu se wo mo ahwere wo nkwan ya na se wo mo na akwaje wo nkwan de afiri wo nsemi wo mo dikodi wo mawusa na baako 45-year-old Apam Azubila na se ne di na ya Apam o batanya ne wo fie ha se no Apam Azubila waka ho ena ne yere a wono anya 35 years e frɛ no Apam Anom Signa
wɔn nso ka ho bia nipa mienu wɔn mo kyerɛ sɛ ɛyɛ attack bi na wɔn kɔ wɔn so ɛma wɔn mo sɛ no wɔn kɔgye deɛ yo so wɔn kɔgye deɛ yo ɛma nam so kora mpo ma apam azubilai wɔn wani nua yɛ friend sɛ ayubugri apam wodimirika sabra na dede kɔ so wɔ ne dɛm hɔ no wodimirika kra wura dɛm hɔ sɛ nkɔ akɔhwɛ adekodeɛ wɔkɔdu hɔ no ano hu sɛ ne nua no ɛne ne yiri ne nyinaa da mogya mu a sɛ mogya pram wɔm dendenden sɛ na nkurɔfoɔ abɛdi ɔm awu agya wɔm hɔ kɔ sɛ deɛ no ɔmbɛgye wɔm hɔ sɛ deɛ no ɔmbɛgye wɔm hɔ na wɔm de wɔm ɛkɔ zigoyiri health center yɛ no wɔm kɔ ɛna sɛ apam anomsina na ɛhɔ no a na wahwere ne nkwa ɛna apam azubila deɛ ɛkyire koraa no wɔn san de ne koraa kɔ zebila district hospital sɛ nkɔmɔ kɔ akɔpɛ na yɛrehwɛ ɛno nso wɔn duru hɔ a ɛna timikagya wɔto a yɛanom nsia do ɛno na nam so ɛma apa east regional police command no ɛlɔnkye manhunt ɛde gu so ase wɔn hwɛ nipa koro a ekodi sɛ nyambra nsɛm sa ɛne nso wɔn akɔkye sɛ nipa nan a wɔn nyinaa salam ɛka wɔn din ho a sɛ wɔn yɛ abusuafoɔ ɛna wɔn ne abusua baako twɛn saa bere a mene wɔ kasa yi wɔn ɛwɔ polisifoɔ nsɛm a polisifoɔ yɛ wɔn nsɛm mu hwɛ mu na ne yɛbɛsi biara no sompa so na wɔte no ɛno nti bɛsan ate ne sompa so meka wo sɛ sompa kase bɔ no wasugu so a wotie firi sompa 106.5 FM Accra na na kodwegye company limited agent tata tonti na 74 mixture agent bababa 21st clinic nso ɛma no atenaseɛ na ɛno achi Leicester Ghana limited ya toothpaste ɛne the brush no nso ɛkyɛ sɛ ɛno ɛne demo no na yɛ konsam foforo so a ɔno Muntaka Mohammed Mubarak ɛyɛ soafo hwɛ ɔman mu nsɛm so mekyɛ interior minister no na sɛm ne sɛ wonam wa no obi wɔ sɛ wɔyɛ government appointee anasa aban na abɔ ne pass wɔn nso munti no na sanri na nasa people na ɛda nanim no ɛnyu obia na aban abɔ wo pa a wobɛtimi de sa sanri no ayɛ adwuma nti ɔmanfo nte aseɛ saa ɛbɛrɛ ɔne nsɛntwerɛfo ɛkasa na ɔso wɔhyɛ sɛ yɛwɔ wɔn mo ɛbɛma wɔn mo kwan sɛ wonam na sɛ bia traffic na no ɔden anaasɛ bia ntɛntɛm abasaharo so mekatɛntɛ wokɔ baabi a wobɛtumi abɔ people sanri ni bi na ma ɔnyɛ government appointee bia na sɛ political appointee bia na sɛ meyɛ adwuma ma aban meyɛ amonyoni meyɛ panyini nti no saa bere deɛ yɛnyɛ ne saa ne yɛmfa nkoro mu dabi yɛnyɛ ne saa koraa eti wɔn de ho hyehyɛ ne nyinaa ɛbɛtodwa na etimi aboa ma baabi sɛ sɛ yɛde to no yɛde ato na ɛmfra ntɔ ɛwɔ saa kwan no so. And we've sent notices to every institution. There's no minister. If you call any minister today, he will attest to the fact that I've written to him, reminding him to get his officers and agencies under him or her to comply. Yes, it's true. Our Director General in charge of MTTD went recently on retirement. So a new one took over and it's taking its time to put up a team. I mentioned to my colleagues even last week that we are going to go out on a manhunt of not only Bulon vehicles that are using the siren. There's this new phenomenon that almost everybody is putting this siren on their vehicles. And we've told them that, and the president has firmly said, anyone that is within the government that is not authorized to use it, and he puts it. When you arrest him, don't leave it only there. Furnish me with the names. And we are going to do that. And now many of them are, because they've all been asked by the president, including my own colleague ministers, that you have to apply to the interior minister. And then I will have to forward to his office for us to say that, okay, this person, because of ABCD, enti sɛ woyɛ government appointee anasa political appointee yɛbɔ paasa som wɔ man no a wontimi mfma sanwi na nasa people no eni wani mu kane ne yɛsɛ sɛ woyɛ ne sɛ wode krata bɛbrɛ interior ministry no na wɔn mo approve wɔn agye atom sɛ wo ho kwan sɛ wobɛyɛ saa eti sɛ woyɛ police officer MTT dini na sanwi no obi de ba wobɛtimi akye no sɛ nipa no wokye no afa ne din na fa ne din na bra ne yɛhwɛ sɛ ɔno no yɛ de krata ama ne sɛ wɔnyɛ saa na nti obi opɛ sɛ ɔde sanwi di nanim kane no ɛsɛ ɔde krata ɛbrɛ ɔno Muntaka Mohammed Mubarak honorable na wɔn ne na badwafo no pensem mu ne approve ma wɔ ansa na wodi ayɛ adwuma fisi nyina yɛ Ghana fo a yɛnam kwan so na traffic aba wontimi kasa wodi wo fa ho adwane akɔ ɛsɛ nipa bebree no a wɔma fa ho ɛde wenkate ɛna nam so ama honorable Muntaka Mohammed Mubarak ɔyɛ interior minister wɔde sa directive ababonten directive we de yɛ bɛboa ama ɛkwan so kɔsɛkɔsɛ kora mpo no yɛtimi ayɛ ho adwuma pa no na nam so a ekoi wɔn yɛ ku a wɔn MPP wɔso kokroko amanyɔkuo no mu na wɔn yɛ electoral area coordinators ɛwɔ nkran pompuni mantam ha ya wɔn se asɛm bi kɔ so amanyɔkuo no mu a sabi mpɛrɛdu asan so wɔn amfe wɔn se na wɔn anka bi wɔn amfo wɔn ano antum a na so wɔn akɔ esi mpampanimfoɔ yɛ wɔn te fie na nkɔda edi agobɔne ɛne sɛ naano a mewafa Kennedy akɔmpra kɔ Japan wodi ni birthday wie ya so yɛ June ba wodi ni birthday wie ya no a wɔkɔkyɛ
eniema kakra na yen sentwefo ya sa da no akra na MPP fo wo mo ye minority fo no press conference say afere military hospital ne ho nkomo no a na Kennedy akompre kwa Japan de na no tumo bie no wa chese di akra ne ba ya minority fo wo mo anno na we ye ka mabetena ba mu 8 years afere military hospital man ko ho wo bi aba 50 months pa wo se won konko ye na we ye di piaka we ya de ene ensam de waka bi pa we wie ya no ene waka se empo ndc fo yikro empo etia man mu won mu bi e de contract abra na yire se ja won tia 11% to 10% na janko ba je contract no eno na won mu tietie ne nsam no na osan ka wie ya ka se MPP fo nyame ya dom a afia e besim ne bosumi a eto su enson no wo be mu showdown eno se wodi ni birthday wi ano de sa showdown ne beba wo be mu showdown part 2 no about running MPP for down so one person one there no and some day work can be pan and on a electoral area coordinator say what greater cry and implement match say now that Canada no I say MPP party no dey ana now we can see ana party no dey it was ka kwato party alanka shinye siganya no akwatene party no unzu wo sika kuna kwato party na ka won sem sa and nti wo mo petition ten burakati ahunwi and we dey akoma National Executive Council for I wo amanyoko no say we National Executive Committee wa amanyokuonum se wa mo hwe no mo mfra Kennedy akompra kwa Japan no nko a wonti bi mbro ne ho nsafo hene san se nwansena mpo bi ne ya wo mu ade no se bi mpraduasa ye de ni siefu enti so no wo mu ade wa MPP mu na so person run MPP ne down there ene yo mo mfa ne siefu nya sa wo ma ade efe aye MPP fo na kefo mfra no mo mfa disciplinary action emfanya ne so adwuma na nam sa ayo so wo firi mu fi a wonya sa ade ne bi wei aye NPP fo electoral area coordinator fo e won krampompure mantem ha wo mo nkomo ne yeda so with the New Patriotic Party amanyoko no meka wo se SOMPA kasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra ebede this Bantama constituency of the New Patriotic Party I hono ekopie mu se wo mo eye dwumadie bia na dwumadie na wo mo ye no wo mo botaye nyina ne se wo mo ebehye na wo aye ntotoye mapa ebetimi aboa ama eniema etimi etumpon na eho dwumadie na wo mo edie no enna album no a delegates fo begina so no matimi dia to aba no enna Bantama constituency of the New Patriotic Party amanyoko no constituency chairman ne first vice chairman den tokwa boss so ene blows enya asam ketu otomamento pa o na wo hye constituency executive chairman na wo hye vice chairman na bedi akire na first vice chairman yo na wo mo den tokwa boss so na ya peria na aya tete ntia nam so masofo lie police photo nsa frempanifo no mienu so wo momra ena wo de to party titafo no se adwobere o na se de yedi kampo mama ne dada no na constituency chairman fifi ene the vice chairman I find Kingsley ata no wo mo exchange blows we to na we so ato we to na we so ato ne nyina afa se sofa na police station for ye nhwehwemu no ena abepie mu se wo mo se album no ayede to aba no enam na shebedwani wo mpotem ho no ekopie se nsem bi nenam it is alleged say wono eka se yenyiyi edini bi emfiri abonim eno na ntiase anya adwuma fi se bi mu gidi se wo support first vice chairman no eno na de sa ohawo ne abenedie ne ba ya sa aperiaperia no ekoso no na chairman fifi mensa wo wiye no cheche ni nsem mu ede kire ensentrofo process na start ananka ekosuboko asumdiem yankrofo sebio besin na Bantama for delegates do na hu album ntimimba no me the pressure group na chairman da na album ba I'm supposed to be in the lead on and tell them that album never but as constituency chairman process na coming na virtually obviously because the MP is on the person in album you understand say vice chairman na control affairs and the youth organizer a polling station chairman and o mo ya bi o mo na ya ti ase say ya fire sanka old delegate because party na makwanya every polling station you did two babeka we check you did two is almost 400 until we felt say no you protect another four not for you election you build the consensus we ni asamu a opanyini chairman fifi mensa wode eto so ma yensencho ni ba wo beidu de beda esabrei so for land police force asem ni mu a wo mo hwehwe mu de be free mu ba bi etiefo so mpaka se boye nyima so emfrim yenyina santemantam mu ha na from so for line everywhere kwa ada so ahekore no 5 cities yankwa kwa ada so nkwa fansem ne bimra droba for ya wo ennenam za interchange no a efa kwa ada so nsuom kwa ada so municipality ho no a wo mo na esuin wo mo sesei amana bi abeda ho na watwa mu portos watwa mu manho watwa mu swimming pool sesei wa ewu manho
kyerɛ sɛ sɛne adeɛ no ano ayɛ dene wɔ hɔ no sɛ mpanimfoɔ ama na ɔma ama ɛyɛ ho adwuma a ɛwuo paa ɛna de bɛbrɛ wɔn no na wɔn kan nyinaa no wɔn kyerɛ sɛ sɛne ade no aba no ɛsan so wɔ baabi a ɛbɛtumi ɛkɔ so traffic paa ɛna wɔn mo kae si agya wɔn ne nam hɔ yi wokɔ baako ba bi ɛsɛ ade kɔma fita na fita ni miemi aseɛ wokɔ baako bi ɛsɛ wokɔ ba na ade bɛma fita na fita ni miemi aseɛ wɔn mu sika nyinaa kɔdi afitafoɔ nsɛm ama wɔn mu nya sika koraa ɛmfa nkɔhɔ sɛ bi wɔn yere ne wɔn ma ɛno nti wɔn mo ka de akyerɛ mpanimfoɔ ɛhwɛ akwan ne akwantempɔ soɔ ɛne titiri paa nkɔda so municipality yɛ wɔn fɔfrɔ mu hɔ no sɛ wɔn mɛhwɛ na saa woman hɔ no ɛhyɛ hɔ no wɔn mu nsi no nya saa de a demonstration paa dɔbafoɔ ne nsɛm nie What me this bad 20 minutes na overhead just for one in the how the be brave to bobo this so meet me hu bibia na nka ni mu ya ha na etutu no all this approve me na aba you know run about to say the one the program about me say cars me delays kwada so and the tell say ane de say kwa check down of campaign for mu nyina so e convince mu nyina so hu say ano asai and so on be pass on ba ya do mo me e ma ye we the tomo say e do praga bia on o twam kwa kon be bon so akan so ni ma obi no ma wo mu na hwe agu no say kwa no omo bibi on baby omo yi omo ni ama drivers omo yi omo ni di ama drivers asa driver no hu hia om ena kwan no ensuo to na driver ne bobo mu kakra akra sa emu atutu a ma say 20 minutes 30 minutes na ogusu the traffic so we ya driver no ne omanfo na ompotam ho ni bia na we wo ne ba wa bedu ena bo sa nkomo yi meka wo se SOMPA kase bo na wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na edan no 2026 no se waduru henfa wo ko anim anasa ato ape wo do ho ko board dondo anka wo dan nka wo boso enka wo dan nka wasie wiwo anwea na wo pe anasa abo na wo pe cement na wo pe na do na wo pe plywood na wo pe building wires na wo pe ana cement iron rods roofing sheets ni nyina na kodwegye company limited wato adansi ho niam for more than 30 years ena make comfort dia mo no pay se bra abrochefo Ghana fo mo wamo no ne a mo besi mu dan se wo hu broni bia obepie Ghana so ne bibini bi ye project no mu si dan pe hu se ko ba sempri mo be maba na kache ene wo koye won so dan no betimi asie wie ebra wo do ho ebodondon na kodwegye company limited agi abasobo Ghana ne amono ne efie be ye aduasa ne akire enti amfo na kire ne ntoaso bomodin ansa wo do ho bekwa bebo no na niam no so eye papa ne boda fom ye free consultation afutuo ne akwankyere eti brane ye nkire okwan efa so si dan na carpenter fo mason fo ene wo mo maka no wo ma amu ye be kire cement dodo a wo hia blocks dodo a wo hia a wo de besi wo dan no ansa wo de design ne beba eti se bia wo si dan da wo ye first generation afa na besi dan wo abusua mu a brane ye nkire okwan efa so si dan wate brane ye nkire okwan efa so to foundation brane ye nkire okwan efa so ema so fi se Yesu Kristo kra kan say wan na ebesi dan a wan transe mu ho akonta ansa na waye esa woduru mfimfia na waka ade bia wo ya wodi kan transe plan ansa enipa bebre no omo sore ya omo de omo tenka na ye project enfo atenka ye project fa adwene ye project bra na ekwo ba simprimo emmo na won hyehye wadwene ne ma wo na wo project no dan na wusi no wawie ne prekope na aye anigye no wanu mfimfi no ankasa miniska ekwo ba simprimo be maba wono ene ye ne sa na kodwegye company limited ekwo ba simprimo be maba eno no eti frɛ no na si wudan ne wie 2026 ya 020 435540 020 43 55040 na with them Leicester Ghana Limited ya toothpaste and then the brush in here etiano perfect was na me hade sire kakra sa ubetimi asire de za kozu agwo abo je oza me meserie no etu ahomone eti obi o teme serie na abone yare enti efise demon timi instant eti bomodi ansa de mamiti mesere no eye Leicester Ghana Limited ya toothpaste and then the brush efise sa wo de chichi wo sia na wo sene wo anya na bro nipadua kwa bi e nipadua mu no ye friend living 10 wo mo kasa wo sen kasa etima wo sen to dwom kan kire wrade se wrade me de wase se wo de mabegu akosu agwo aboagye anum me de megidi se me sen de da bia wo da nyame ase e se me hwe ni ye pa me de ya toothpaste and then the brush no eno ena me de chi Leicester Ghana Limited ni ye ya toothpaste and then the brush ni ye ene edi dwuma Ghana ha ba bia ebi wo ho ye nya twero ho YAZZ na ye za azenko ade a ya azena na wodem eno enumre me de heba ne chi ya no pai me de white ne chi ye eti won so anopa obetimi amaso heba no ana total care no emu bia obetimi e de aye adwuma for Leicester Ghana Limited ya toothpaste and a brush en wo Kumase 0501390338 050
050-90-338 and 050-161-9588 Accra 050-161-9588 no 21st clinic is me musa na ju wutimi de yi pa ana woda ho na bibi chiun e wo to ase bibi chiun wo wodam asese kra wo nante kra na wa chia efise ahoma no a efa wo sisi achi efa wo to ase ekosi wo na se ho techema yare na enya ne yefre ne sciatica na ne wa bi wo mu no eye 21st clinic eye ayaresabia yare bia obetimi de aba se ye mubuo yare se ye ulcer yare se ye de wo de ba 21st clinic wo metimi ahye e de ama no mom ade ba ko mu de agi din agana fo wa mu no ninim pa no eye sciatica eti ye from sciatica originator e so mo na de ba agana ha ma ye wo se na sa de na ye tena se kra na ye to ase ye ya no sa yare na ye ntine no etwe no se ye friend sciatica 21st clinic sebra tantra here runabout se wofia chemota mo na e ba sa wo fro bepo no won sani fa so ho an wo fo amasama nso na wo ba nso so de a e de wudu tantra here runabout won so a e ye won sabonkum so 21st clinic nkrabata na doso e bi wo temaka so akoma se sunya ne tachiman nkranza takwatakura de brekum go so ene wo boase 21st clinic nie wo me ye sciatica expert wo mo number na ran mo frɛ na nkrabata na ba bi e ben wo ne yenkyere wo kwan e ye 050 Mesamo 0540 311311 0540 311311 0540 311311 21st clinic still womi sciatica expert tontina 74 missionie yare bejane tontina 74 missionie yentina homa yare ma tontina 74 missionie titidudo no ne aye ne sisensuo tontina 74 missionie ye de DHC afra tontina 74 missia eye immune booster papa sa wo kai covid ba 2020 no ne yesese we immune system ne ye stronger wonya covid womo anya covid ne ye womo no womo num tontina 74 missia no etigana fo no womo na de jai womo hie ni se ya no womo de ko etibira abrofo no ho po checheche no na Ghana ni wogina na so te se abo papo efisa wanom tontina 74 missia no ama immune system na ye kese eti covid infection ne ba no virus no no wa broskoto na to ba bi kura eti wo de da bia wo yare ade e chia na wo da fom bra to aduro we bi nanom to bi ma wo ma to bi ma wo kuru to bi ma wo yere first center table no so we yanyare ansa ne yanom ya friend prevention is better than cure eti ekuro ton wo chance na ewu ulcer edu ni peduere mo akone aba anase wo ye obi a yare bebre e ha wo any infections akodo a me kamfo tontina 74 mission no na me dia ma prekope unum bie pe na aye wuye o kan shi drug link kuma se ashtan kolina keba obetimi afre no edrei FDA nso age atum eye 0246073498 eye 0246073498 tontina 74 misha titi dudo no eno an ye benom na yare no amakra na immune system no ya boost ne kama me kan wo se sompa kase bo na wutie fri sompa 106.5 FM akra ye homesu ye ba ye beko atuna ene mia ne dia mono ne nsam no so ye de ato wo so TV Emma Aketiapa. No kwasem Emma Aketiapa. Eden sabro kwa kopiemu ewo drobo. Konfukrum ena afi abrikasu. Konsia atuna ne samfinfin ho nyina. Na wo mo kire se akwan a ededa san krotu amabobbo so nyina ya kwan a wo fa so kɔ no. Aw. Enye o. Enye jese. Onam so a ekwan nka anya hwe ubetimi ni be 15 minutes atwa no. O de be say 50 minutes na ade be fa san say one to bo a o shoka zo be se nyina betimi abubu one to bo abehu a beti an gbana na krank na kasa eno na doba fo yi kasa yi eno wo mu su say we de mpanifo mrem na every drobo konfu krom abrikasu konsia atuna san fifi ho nyina no atuna san fifi ho nyina no se ne kwan na ye no wo mu doba fo eku won pa na wo mo ne esikafo nyina hene na najiman ya wasan pambo ena wo mre ne bonkomo e wo sompa sonyane ena wode nsem we nyina eto edwa e ma kire se nokura dobafo ni su ye kwa nenye ha opitutu ze gwa bi yare sise ka impond wo mo fa no kwa ena ze kwa nenye ninji which my feeling kura
Yes, I'm paying so many I say, oh, my problem, Bribia. Oh, my problem, Bribia, my problem. What I say? Motor for car, na abene, sacre, Bibia, my problem. What I say? We are AKOSUA. You will want to say, on a young Quashia, on a young Quashia, careful, on yet at once, you will want to say, on and on, by Chibahu, so. And answer honing you know. So, ya, got big Chibahu. Honing yet, you don't want to say, big Chibahu. We are quit anymore, we are quit anymore, but being number passing your phobicum, and some being number Cassa. Eh, no, so no. At times, ye has no Sadia, so a Tessie, and a Tessie, and I do. Dear Basadia, none say, Belfast, Nipai, as soon as he had it, but internet or yard, young Van Codo. We are drop off for be one more, a trick, every drop, confukrum, every casu. Konsia atuna esan finfin ho no wo mo no ne nanajiman wo pambo e wo so person yane e bo nkoma wo mo chese no kure we de ano oden dodo eno nti be ya mpanifo wo no mo emra mu ebi afi yemfa nsem no enkopiem e wo BITMISE baby aye ko gina former Nigerian oil minister Ghana hanka ye Abdullahi Jinapo wono na ka se wo kire se wo mo akra no se Nigerian minister no so mo akra no se wo je bribe awo UK honen important we nyina na no ene wo mo shed omri ni din ba ese papa yi UK fo wo mo kire se bribe pa de waje bi pa eno no aba bonten wo ka se no UK authorities no wo mo na we kura yo ba o ono wo kire se UK authorities no sani wo mo mra na tie ne wo mo nhihye ye tie ne wo mo law enforcement agencies no wo mo kan bi no wo mo share ne reputation nia ne hard earned reputation wadi mfie be se ne oho ne oho edi apre na wo mote ho na National Crime Agency NCA for wo mo abomodin atwantro de ato ne so ye fe no Diezani Alesen Madweke enya Madweke na enra wo ne England oboboti Ghana no nya nu bia nya no sa Madweke ni bia na so trace a aso mu nyina ye bloodline 13 years of investigation wo mo ye no wo mo say say and come betimi a handle na sem no differently na so mo keka nsam no gu ne so say na say Ghana ha na bia na ifo acho na ya manwani say ne omba ye wo Ghana ha say say na ne de ne koye eno nti wane so mpaka say na abon komo eno ache say hwe wo de hwe say ne mo ye nhwemu nyina Southwark Crown Court at the 5 count na to ne so a ni nyina ye bribe and conspiracy to commit bribery and trial that began in January ho ba bi kura ama wo mokeka nsem ni nyina no mo se ma ne ho son sa brobe eno ase we wahu emra wo mo ye de mra na ye adwuma no ye hu se ye nipa tuntum won ka mo ho a ne wo mo sell reputations ena dam so a wo mo de sell reputation nti se wa ba bontene ya wo ka se wo mo dwade no amna be se so kirema ama enema wo de tu no se na ba ko kura ni ho a na ye no kure Kasiebo no esi ensema ye de somwo no payi no de di makotene bi ene se aban se wode niema nyina egu akwam se de be ya obi biara a wonam na people sare no opese wo bono obeba beje krata to mi krata ye de ye kokromoti etim so ansa na waye ne sa se de be ya wonka se wo aban mu anasa wo ye political appointee nti no wo de wo ba obi amfiri kwam na wo de traffic no famu de kofie apam azubila ene na yere apam anomsina ya nipa 9 bi esu se wo mokoku no se nipa 9 no presifu ache wo na NPP for nso electoral area coordinator se wa santimantem mo se Canada compare ko Japan wo mro NPP for mra so international executive committee for wo mo mfre no na sofola police for say de AKOSUA wo bantema NPP ebra chairman ne first vice chair no wo mo de boss wo ntokwamu no wo ma hyenhwehwemu ase eno na doba fo a wo mo so wo kwada so to this say man ho bi a eda kwada so nso ho no wo mo mra no mehwe no mutututu ase na afi drobo konfukrom abrikasu konsia ne atuna wo mo so doba fo ho su sa na Nigeria nso Diezani Alesen Madweke 13 years ni a wo mo ya ne ho hwehwemu a say bribe no corruption there won ne ete say honam ne fom no ana say honam ne atade no wo mo hwehwemu wo mo ho say nya no kure no say UK fo wo mu suban ya no ensem no ye de si ye ne ye de somo no payi eye me die nyame ye hyira no AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA nhira me ne medoba odoma nkoma chia me obrempong na nhiraba SOMPA
ampoma na kasebo efi SOMPA 106.5 FM Accra branch no efa ye headquarters e wokumase eye SOMPA 93.1 FM Adamfopo radio e wo Paris France Doma FM Doma Hinkro ye 100.7 Enkranza SOMPA ye 90.7 menso no ne wo Motechiman SOMPA ye 106.1 Sunyane SOMPA ye 98.9 Kingdom eye Mankesim 106.1 FM Kanesh Urban Radio e wo Kaneshi Market Doma FM so Doma Hinkro se the medical bono na Doma Hinene dom nyina wo mutie e wo 100.7 ho decoder so bia radio woni SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA 106.5 FM Accra live ye wo ho na YouTube nso ye SOMPA FM live ye website ne yabone bede achocho no brofo kasem ye akọ ho ensem de bigu ho pa ye www.sompaonline.com Nana Kojiji si company limited waton adansie ho niema na nopa no nsia kasebo na wote ye no nto ye ton safro sebra na beto adansie ho niema efri ne nchen Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush na odi bechichi wo se 21st clinic eye sciatica expert ya yare bia nso o sa wo ho tonti na 74 misha ye T74 titi dudo no ene ye ne ti sensu ye da mo nyina se amamomo eniti